yɛbɔ mpae ɔkronkronni wona tumi ne animuonyam yɛwɔ dia yɛda wase sɛ ɛne nso ɔme yɛ kwan ma yɛ saa bɔ anim bi ewu nimsi aba yɛbɛhyira ansa ne yakɔ yɛda wase wɔ Yesu din yi mu amen. Yɛde Awurade ase yɛgu so ɛɛtoa so asɛmpa tere no a evangelism ho hia paa nti yɛn asɛm tini sɛ how to win souls for Christ. How to win souls for Christ. Ɛkwan yɛbɛfa so agye akra ama Awurade. Akra bi ɛyera. Nnipa bi enim Nyankopɔn. Ɛna enim sɛ hell nso wɔ hɔ. Ɛna heaven nso wɔ hɔ. Onyankopɔn agye yɛn nkwa. Ama yɛn nkwa ne ho nimdeɛ nso so. Yinim papa ne bɔne. Na Onyankopɔn ɛhyɛ yɛ sɛ asɛmpa no. Yɛn nso yɛmmɔ ho dawuro nso nkyerɛ wɔn a enim. Na Awurade nso enyi wɔn nkwa. Ti asɛmpa no didi ka na wɔsɛ gyina ate aseɛ sɛ yɛbɛbɔ ho dawuro akyerɛ amansan ɛbere mu asɛm no ɛbere yi mu asɛm anaasɛ the message of the hour ɛdɔn yi mu asɛm nyinaa no Onyankopɔn nsɛm pa biara no yɛbɛbɔ ho dawuro akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ de bɛyɛ wɔn bɛgye adie nanso ɛnyɛ sɛ wɔn gye adie nko nti na ma asɛmpa no yɛbɛka gospel no yɛbɛka bi mu sɛ daakye biara koraa no obi anye ani a ɛbɛyɛ atemmuo atia no so wɔte asɛm no nanso anya ho biribiara sɛ wiase yɛ mu da yɛ bi ne yɛn so ɛnkyerɛ nyinaa bɛbɔ betini yɛnyane na afei wɔn a ɛtoto wɔn aka yie no wɔn kɔgyina Nyankopɔn anim a wɔbɛnya akontapa bi abu akyerɛ Awurade ɛdi ɛyɛ sɛ nokware kristoni biara true Christian biara ne deɛ ɛwɔ sɛ yɛ soul winners. Every true Christian must be a soul winner. So ɔgye akra ama Awurade yɛdane nipa a wɔn nim Awurade yɛyi wɔn adwene anaasɛ yɛdane wɔn aba Awurade nkyɛn di asɛmpa no deɛ hia paa nti baabiara obiara no deɛ yɛbɛtumi aka asɛmpa no akyerɛ wɔn a enim no nti baabiara obiara no yɛbɛtumi afa akwan ahodoɔ biara so ama nipa ate asɛmpa no ana atini agye adi anaasɛ wɔn apɔ nti baabiara yɛkɔ biara no we are going with the gospel. Edi asɛmpa no na ɛkorɔ. Baabi obiara kɔ biara no, baabi obiara no, yɛhwɛ sɛ edi asɛmpa no ɛbɛkɔ. Na asɛmpa no yɛde kɔ nipa nkyɛn. Ti baabi ɛbɛto nipa biara no, ɛna ɛbɛkorɔ. Baabi ɛbɛto nipa. Ti nim sɛ na asɛm no nkosie no, ɛbɛboa yie paa. What is evangelism? In short, evangelism is the spread of the good news. Evangelism is the spreading of the good news. Asɛmpa tere ne sɛ yɛtera asɛmpa no atere adwuma no ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn asɛmpa no yɛtire mu ama wɔn a ɛntie nyinaa nso ateɛ. Ti evangelism no ɛne sɛ yɛbɛshare gospel, sharing the gospel with the others. Asɛmpa na wɔyɛ nkyɛn no nimdeɛ na wɔyɛ nkyɛn no ɛne afoforɔ nso ɛbɛkyɛ. Ti ɛbɛfa kwan bebree no ara so. Ti asɛmpa tere no adwuma no ɛnyɛ nyiyimu. Asɛmpa tere no adwuma na yɛbɛ evangelism no yɛba bɛyɛ no yɛmɛ yiyim sɛ yɛbɛkɔ nkurɔfoɔ bi a wɔn wɔ din wɔn wɔ sika wɔn wɔ nimuonyam nkyɛn anaasɛ yɛde yɛbɛkɔ ahiafoɔ ɛmɔbɔrɔ wa nkyɛn yɛkɔ sɛ wɔn aba sɛ wɔn nyinaa mɛ nyame fie asɛmpa no obiara hia ɛdi asɛmpa no deɛ yɛbɛka kyerɛ obiara ɛnyɛ yiyimu sɛ deɛ wɔn ni biribi di o deɛ hia no o wɔn nyinaa hia nkwagyeɛ obiara nti asɛ sɛ asɛmpa tere adwuma no ɛnyɛ yiyimu yɛbɛka asɛmpa no akyerɛ obiara sikani o hia ni o wɔn nyinaa hia nkwagyeɛ nti yɛbɛka asɛmpa no na nipa yɛkɔka asɛmpa kyerɛ wɔn no ebi kɔ asɔre ebi nso nkɔ asɔre mfa nhyia adwene sɛ asɛmpa no wɔn a yɛbɛbɔ ho dawuro akyerɛ wɔn no ebi kɔ asɔre ebi nso nkɔ asɔre nti ebi hɔ a wɔn deɛ wɔn kɔ a wɔn nam nso no koraa yɛ sɔrɔ nkɔ koraa asaafoɔ nyinaa na yɛbɛkɔ wɔn nkyɛn nti community biara no a yɛbɛkɔ hɔ biara na sɛ baabi obiara na yɛbɛka asɛmpa no ɛsɛ ehu sɛ deɛ obi a hɔfoɔ no wɔteɛ baabi hɔ a na wɔkɔka nyame asɛm no hɔ akɔyɛ evanse bi Islamic community kramofoɔ nko ara na ɛwɔ hɔ baabi wɔn nso na kɔn sa hɔ akɔyɛ evanse bi a Christian community akristofoɔ nko ara na ebi a wɔn wɔ with different beliefs wɔn gyidie different no egugu hɔ ebi wɔn nso a na ɛyɛ mix kyerɛ sɛ afra ebiara bi wɔ hɔ wɔbɛhu Buddhistfoɔ wɔ hɔ wɔbɛhu Hindufoɔ wɔ hɔ wɔbɛhu Christians Islams
any even adult worshippers, a small bosom no one crying and quash or corano. Pono ebehu bi wo ho. Na sangofo wenyina ebehu type of message ya ese de mo ewo ba bi ye kro. Ba bi ye kwaka sempa no. Ana ye kobo asempa ne ho da wuro no. Nyankopɔn asɛm no a ehia sɛ ebrenum no die asempa no die sɛ asɛm o ehia sɛ ye ka kyerɛ nipa no ɛwɔ bremu die he no nso de ba bia ne message a ye betime de ama nipa ani nipa bia ankora no ye wɔ kwan ho do ɛbɛfa so a di Nyankopɔn asɛm no ebetimi ama wo na sɛ wɔ kwan ho do ɛbɛfa so atimi ayɛ soul winners tie ye bɛhwɛ how and when and where to approach people. Ɛfa na wɔse yɛ korɔ yɛbɛkɔ baabi a yɛbɛkɔ sukuu ahodoɔ mu campus ɔmo hɔ yɛbɛtumi akɔ hɔ marketplace yɛbɛkɔ hɔ afiafie mu ne nyinaa yɛba so na sɛ ne yɛbɛsi how to approach them how ɛkwan bɛn ne bɛfa so a wɔn mo anim awurade no wɔn mo ɛnte Nyankopɔn asɛmpa no ɛkwan bɛn na yɛbɛtumi afa so a wɔn mo nso ɛbɛte asɛmpa no ɛkwan bɛn ne nyinaa yɛbɛhia paa nti yɛwɔ we have many ways and means to approach people. Yɛwɔ ɛkwan ahodoɔ bebree a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi nso akɔ enipa a wɔn mu nim Nyankopɔn nkyɛn. Ti ya ne yɛ no so paa the good news no yɛbɛ spread good news no. Nti ɛkwan ahodoɔ a yɛbɛfa so aka asɛmpa no yɛgu so bɔbɔ so a ɛkwan no dɔɔso a asɛmpa tiri adwuma no obiara bɛtumi ayɛ bi. Nkyerɛkyerɛ na yɛde ba no ɛne nsɛm na yɛbɛka no yɛbɛkyerɛkyerɛ mo kwa obiara bɛtumi ne so ne deɛ wɔyɛ maatro de ɔba Awurade mu ne koraa no afei ne wagye Awurade adie no ɔno nso bɛtumi ayɛ soul winner yɛwɔ soul winner obi yɛagye akra ɛne sɛ yɛka sɛm evangelism no ɛyɛ nneɛma mmienu asɛmpa no deɛ yɛbɔ ho dawuro ɛne yɛwɔ kwan ahodoɔ nso yɛfa so nso agye akra asɛmpa no ara mu yɛbɛfa so agye akra deɛ but yɛwɔ mu mmienu obiara bɛtumi ayɛ ne deɛ ama na yɛwɔ yɛagye akra ne yɛwɔ mass evangelism hɔ mass evangelism obi koraa bɛtumi aboaboa nkurɔfoɔ bia no na ɔka Nyame asɛm kyerɛ wɔ mo anampo ebi a crusade yɛ crusade ne nyinaa ɛyɛ part of evangelism anaasɛ house to house ebi a door to door anaa one on one ebetumi ebi a ekɔ fie wɔ mu na baabi okristoni yɛka general sɛ yɛfiri house to house ebi a yɛka nsɛmpa wɔ afiafie mu yɛka nsɛmpa wɔ afiafie mu anaa ebitumi fɛ no door to door ne nyinaa Nyankopɔn asɛm wa yɛka Nyankopɔn asɛm ɛna one on one ɛni bi ne bɛtumi atena sɛ ankorankoro sɛ ebi a na yɛka Nyame asɛm kyerɛ ankorankoro bi ne nyinaa Nyankopɔn ɛkwan yɛbɛfa so asɛmpa no ɛbɛto nipa yɛwɔ street evangelism hɔ ne nyinaa no ɛka Onyankopɔn asɛmpa no ho bi enti asɛmpa no ɛsɛ sɛ ɛkɔ baabi a enti yɛwɔ evangelism bi a market evangelism anaa mpo yɛwɔ tracts evangelism itimi share tracts ɛma nkurɔfoɔ no ɔmo nso Onyame asɛm no ɔmo nso ɛkenkae ɔmo interest wɔ hɔ a afei ɔmo nso ebedi akyire ɔkae Acts chapter 5:42 a ɔso ɔmo anya Awurade Yesu Kristo ne ho asɛm ka afie mu ɛne mmɔnten so da bia asomafoɔ no ɔno ɔka Nyame asɛm ɔkae Acts chapter 20:21 a Acts chapter 20 verse 20 to 21 nso a ne nyinaa ɛka asɛm korɔ no nti yɛwɔ ɛne yɛwɔ media evangelism sɛ ɛnɛ media na aba nyinaa social media ne adade nyinaa no asɛmpa no yɛbɛtumi aka no hɔ akyerɛ nkurɔfoɔ ama me bebree no a ɛwɔ me sɛ ɛna nipa yi asresɛm ɛno nko a na manfoɔ yia by gospel paa ne deɛ yɛnka ho biribia gospel yɛnka Yesu ho asɛm biaa ne nyinaa ne yɛbɛhwɛ sɛ nkurɔfoɔ Facebook ne ɛdɔɔso bebree sɛ ɛno sɛ yɛbɛka ho asɛm social media ɛnaasɛ media evangelism ɛka Nyankopɔn asɛm hɔ don't broadcast ne nyinaa no sɛ ahomakye nipa bi asɔreɛ na ogyina baabi na wɔka Nyame asɛm ne nyinaa ɛka asɛm patrɛ no hɔ yɛ evangelize wiase ɔman bi wɔ hɔ a ne bia ɔmo nye ntum woman ɛne wo area a wɔteɛ no baabi a ɔmo pene so ma yɛyɛ don't broadcast anaa yɛtumi kɔ nkurɔfoɔ fie mu sɛdeɛ obiara man teɛ biara ne sɛ obiara kurom teɛ biara no yɛbɛtumi anya means bi a yɛbɛfa so a yɛbɛka asɛmpa no akyerɛ ɔmo a aka. Praise the Lord. Ti say no akra ɛyera na yɛn Awurade bɛfa yɛ so agye wɔ mo nkwa nti ɛne ɛbɛkɔ Nyame asɛm bebree ɛne we have so many means to win souls for Christ obia yɛwɔ kwan ahodoɔ bebree a yɛfa so
And I can say, you how to approach the better how. You say, who is a who where? Say, baby, where answer, baby, nipa will be never call Monche, baby, if you feel Montaigne, so, baby, be a better nipa be and will be a listening to say, or also, baby, any power no, one year, Cronia cancer and patch the homo, and the baby, and know the how. How to approach people. Say, you say, how to approach people. Say, you say, approaching the panel. Yeah, when you panel now approaching, you say, you want to know every ho. And ever was a approaching, you will be a friend say invitational approach. And ever was you can say your invitational approach and a personal invite. Invitational approach, na ko say, we invite to be, we invite to nipa. We invite to be say, na bi kwa no a, besra ye wo ya sorim. We invite nipa. Nti obi a bet, and say no, obi a bet me bi. Ye hwe bi a, e kwan hodo a e fa so winning souls. Enti ni ye, ye wo your invitational approach. It's an invitational approach. We invite to Obi. I did not pass, sorry. Obi are your noun for your busuya, your co-workers, your nimpa bebre, and incophobia, and humania that libre. You bet not invite to Omo. An invitation on your mummy, you know, you want the young fan and pass some crying invite to Omo. And you want invitation with the gospel. This is an answer. We invite to Omo. What the gospel invite to Omo? No. Invitation, you know. Say, I was yaba sorry. You bet me invite him for, say, and then Bessan or Baba Slam was with him. And no, I can't akaraji. No, Obia Bejao. And I make Ankaso Bejao. No, or no Abba. No, or no, so I bet in a miasam or Bam and for Ben Wajuma. And the Yahanos of Pay Pan, and an affluence here what. Say, you invite to be with simple, if I say a message. Invitation with simple message. And also on the way. So I can't go 7:1. I want my 2 chapter 9 verse 9. Yes, we invite him, friend say, Matthew, say, Dimachi. Okay, Bible on, I was saying, yes, if you walk a tremono, Unipa be at what atoji. Our friend Matthew, no catch and say, Dimachi. No, sorry, Dimachi. When a simple, when yet just wrong invitation, Dimachi. One Christian, a one will be Dimachi. And also, I can't carry home. Ti ebet mi so invite ye ma me no ye nuanom ye nam fonom se omo kran so no ene omo mesra ye omo so omo ba omo ti menya nkwaje nti ene ye wo invitation with simple message we invite ne se wo mra no we di nyankopon asem simple bet me invite no maka se obi ti me invite obi a wo mfa nyankopon asem bia nka ho e mata ho ene obi so bet me the simple message bi nso e invite enipa no nso aba nyankopon nche. Yes, you bet me the simple message be I invite ni pano. Can say asam no ka cheno no. Enya de bi one na etena se akoba Bible mu a chechiri mu ana say ye beba so. A simple message and also ye hwe. Okay, unyame asam no John chapter 1 40 to 42 nso a. Eho ye twere ya o say ando ni nua e be no wo te say Yohane e kasa no odi na chire mu baako. Ono hunu ono ani nua Simon kane no ka kire ne se ye hunu Messiah ena odene ba Yesu nche 42 was no odene ba Yesu nche on se okodi ananse ya kwana kire no Andrew na John e ma testimony se we no we ni Messiah no ena Andrew tie no ena hwa okọ ofie no ena okọbọ Simon Peter de fe ni Peter okọbọ ma me se me hunu Messiah no anyway a simple message on se testimony die wo hunu no ena de twen no baaye Peter call Yesu nche no eje na nkwa yen hwe enya no nko the same Andrew no so omo so Andrew no nyina ha say ha ye Andrew yen hwe we nka ho yen hwe Andrew so de also invite Andrew de ye kan wasem very good Andrew invite Peter ba already Yesu nche no so ho Kristo no. And Philip also Philip invited Nathanael with simple message. Philip also or so but John chapter 1 45 46 here. Was a Philip who Nathanael no was said the Moses what emra no mu and the if one atwa ne ho asem no ye hu no Yesu no Joseph ba no na Nathanael said the public man from Nazareth aba Philip said bra behwe okoi say when na translate am fa Bible no am me bi nani say but okay say ye hunu Messiah no
the adifo no kan ho asan the Moses kan ho asan no me hu no ti bra na behwe no invite no invitation ti when what a simple message you invite no Philip so Nathanael call Yesu nche no Yesu ka chance onipa we nipa papa we nipa bia na da animu we nipa bia nso Yesu kra edi Nathanael ho adanse and wa no e na onya nkwa and ye betima invite nipa with simple message anya say ye fa Bible nkwa chechire mu ni ene wo ho me hia no nso ye nti minim say asani nkosi na e bebo ye bebre at times no we invite we be with a simple message say no e betimi age akara and adu won so obetimi abre me go bi ho a say evans bi Philip yi say oni Pharisee ni mi na hia and o kan say ehunu Messiah the adifo ne Moses twe ne ho asem o mfa ne simple sa eni ebi wa be ya tough ebi ho a simple message no nyini pa nyina na ebetimi atwe wo mo ehe no nso say obi ho a na koma na emre oni doctrine bi atechire no but say Philip ne Pharisee ni bi a wakwadara atwere nsem okwana sori onim say onim say de owo ya emubu ho ntimi mfa simple message nwini no ye he no nso ebi wa na ehia say nso wo bene e say Apollo na wa bene na onim twere nsem eni wa de twere nsem no kyerɛkyerɛ nkofo bebre say Yesu no woni Kristo no wanka ne simple sa wonam twere konkon so na wode ka Judafo gu ye say Yesu no a meka ne ho asɛm no oni ni Kristo no through the scripture and the ane heno nso pa ebi wo ho a simple message me ntwe no ebi wo nso ebetime the simple message na ebi wo nso a raw invite ne na ba sore invitation invite ni pa no so ade bi ehia pa enti when you the most easiest ways new believers can reach out to others we omo aba wo foro kra no a omo eninim de ka se kra no omo ye ne omo na omo age awurade adi no omo megma fasa akwa we so atwe akra ma awurade invite nkofo aba sore me bia we invite nkofo ana ma tro bi pon so betma fasa akwa no so age akra ma awurade invite nkofo we easiest means obi abetimi aye the invitational ye kan wasa ma kire mo no enti ye he no so pa ye pa betma invite nkofo so omomra family members friends any woman no mo tete bo no so neighbors any nkofo be no mo adwuma mu so ene bia ne me say na okọ ene me pense woni me kwa sore na akwasra me ka we kire no a say yensa ye hu area bi atede a baabi ho na wasa ye ho enti nya de bi obedi wachie ni mama say yensa ye hu adwuma mu ni baabi ye wo de a at times no invite on metimi aba hallelujah good I feel good the bit my invite ni pa e bit my invite the invitational approach no e bit my invite ni pa say e bi a church programs e bi a bi kra no a ye kanya ngo pa asem or radio be so online program YouTube no to invite go for so omo so omo nti ni na a part of say ye ji akra to obi wa wo tie no ano e bit my win no ni mo ye nya bibia eno anse ye so ye fun a de ba me ye ni age ni e be sele nko a ni e de nko a de a ye mfom so ye boni tie awurade ye nya de ba me ye ni age at the same time so no ye invite go for say ye kanya nyango pa asem wa say e bia online program na o follow na person tu utie ye ya utie ya na ye ka there's any na part of evangelism and the other no so and ba akono no and ye what testimonial approach so say ye hu invitational approach so bia betimi aye and ye the oba ne kora no obetuma invite obi aba sore obetuma invite obi aba sore ama na ye yie and the watch our sore obetuma invite obi with simple message and wo ho and ye what testimonial approach adansidie e bia nipa no do nyame say na wote bibi esi na brabo mu ekwan bia abrabo bia na otetimu eni se de Yankopon si aye no eni bibi esi na brabo mu e bia enwanwa ono so betimi approach nipa ye ka approach how we say approach nipa eno so ye we ni de betimi de describe one say storytelling say nipa no or story bi a wo ka kire obi na brabo mu no ti wo de abrabo mu bibi esi na abrabo mu either say Yankopon aye bibi enwanwa ma no ana se bia bia no wo mu ansa na wo behu awurade ni nyina no bia na first no na onim awurade na okwa sore pa na ofi se bia wo so nyame ba kire pa no se senya na okwa sore kwa na ode na ne bra mu nsam bi so nipa bi approach nipa eno so ekwa da ho we ni betimi we no so etimi fa so agi aka ma awurade de Yankopon aya ma nipa bi e wo no ankasa na bra bomu no obetimi afa so aka eno so etimi twi nipa
And also idea be a here pay ye pa, praise the Lord. And also it is sharing our story. Sharing your story. Oh, share our story. Wa bra bomu wasetse mu. Ne ma bia te edonso. We ebetwen adwena kwesi Samaritan ni ba no so. Ye kenka Nyankopon asem wo John chapter 4:28 to 30. Samaritan ni ba no so. Ena oba no egya na su hina ho. Na okokro nu okwa kire nkofo se mommana mehwe onipa bi a waka de ma ye nyina akire me. Se nya we ni Kristo nu ana ena ofiri kronu mu eba ne nkyai. On say we storytelling. Ono mo share na bra bomu say and how we anima mienu. One invitational approach here adwuma o invite wo mo say mommra invitation. And two no so no say no say approach wo mo testimonial. Oh it has an event testimonial approach. And what the ono an life story. And e ma bia Nyankopon ya ma no na bra bomu no. And what the community wo mo. And who approach ni pa no. Wo betim the life story bi bibi said na wote ye de Nyankopon ya wo no me but twen de be hwe ni yie. And ebi won so ai they say no osem o invite o mo say mommra na mo mahwe. So the anipa no buy on buy no so no afa die omo abete ensempa no afa nkwate oba no say omo to oba na dance ya kura na twene ye o testimony afa ya twene hu hia ye bio kwa afa die message na na afa die ye be follow ye ba owura ne nkyere ne nsema ya ne ya te ye no e kase ya che wada nse na udi kire ye ne nso na twe omo ba ye enti ye betimi obi abetimi ade testimony bi anana bra bom nsem I invite eni sa church no say ya mfa sa akwa we so di a ne Nyankopon obone enti ha say ne hu say ye betimi na wo fro so ahye ye testimony ene ne enyina say woni amanfo wo approaching nipa na woni no aka ensem bi ya se bi kwa na yare be da wo so bibi na si wakwa mu so wo betimi nipa ache na woni atwe nipa ene so aka hu bi ene e fa na testimonial approach I don't remember anya onwade bia si wabra bom nko but ebia te bia bi ene kwan bia Nyankopon kuna fa aso che wo ebi kwa na obu wa na onum wi obu wa na cocaine nom obu wa na je say enema no we na wi ase no na enya na etai enho kwa asore we nyina abosonsom na wo mu obu kwa na otwa bem na wo so ansan na mabire enne erade timi agem enti wo so betimi agem ene ye testimonial approach and also what's I invite him Tiani Henons Bible pay ye pa amen. The way you be able to me abu. Namaka senti betima be among entie. We invite no ni person na take invitational approach. Mati as mujaman samamhwe. Very good. Invitation. Akwara obia abere betima invite aberewa. Abrante betima invite abrante. Akwara betima invite akwara. Intellectual person betima invite intellectual person bi. Oskani betima invite oskani. Obia what's obia our friends. I didn't mean inviting go for so number and then can make us on the pa. Oba, so now they buy a pa, I saw them who want to. I saw them morning and says any pan will be invited nearby. No, Obediano Kadia, but a ban who want to. Near when I shall cry. Now for any pan in the pie and so. Any answer Akamuma, I any pan who want to. And I am simple, I will be able to me. Obu Obedia idea. Obedi when the new believers bet me. Or Jin Yang Po di pa, no tin Samasia, no kin go for ba. What nam for no ba bebre ebisa. Bebre enti bibi ho dia ade bia emre. Amen. Good. Enti afide enti ye be fa kwan bebre no aso. Enti we akra ye betima na ye wo evangelism bia conversational evangelism. So e bia wonam enkomodie so edi Nyankopon asem ma wo bi. Muni ni di nkomo so a no Nyankopon asem no na wodi enkomo bi na ade approach no na woni ne di nkomo kɔ no na Nyame asem no na afei wodi wuram ɛno nso no ɛno se approach ni pa no won say Yesu oka John chapter 4:7 to 10 won say Yesu ni Samaritan ni ba no ehia no o me kan say o se ne se ma minsu ebi no mu na oba no kan say na de wa wo ye vidani na wa me Samaritan na busa me ho nsu enkomo on said friendship I am kufabi better than them and ye emu no kan say kofra wukunu bra no say me ni kunu e hwa no Nyankopon asem efa mu on say has a conversational approach the nipa bi wa etina didi nkomo ebi wa anya direct enipa no metima didi nkomo die mu a wa na ba adopt wo metima tena ka mu na bia ka na bia mu tu ka kra nipa no to nche no metima didi nkomo the aba kra na fa text me na afro ya kra no metima didi nkomo
na odi nyame asɛm ama no brabɔ mu ɛne adwuma nti this adwuma yɛ ana kyerɛ adwuma yɛ adwuma deɛ kra nyɛ o saa na ya na odi ansa na wobɛba adwuma na ya na wotaa bɔ mpa yɛ ansa na mpabɔ deɛ mintimi o ha na ɛdwetwe ba to yesu nsɛ ɔne maame ne hyiaeɛ no ɛyɛ nkɔmmɔdie ti nkɔmmɔdie no mu a mu no ɛna asɛm no bi ɛna wo nyame asɛm no ɛna ɔbaa no yesu ate sɛ afɛ deɛ ɔbaa no hu no sɛ wɔyɛ Messiah ɛnde aduru bi a yɛn nso ɛbɛtumi approach nipa ɛne nipa hyia a ɛbɛtumi nam saa ɛkwa wei so atwe nipa nso aba Awurade nkyɛn amen ɛna yɛwɔ direct approach and the direct approach is that you go straight to the point. You preach Christ and seek response. You go straight to the message. And a direct approach is any someone now can direct at any pa. Tane someone said and you been see Pentecost dano. Peter while dressing pa, he went straight to the message. As someone and preach as someone yanunsu the approaching the panel. Ebu what they are and young testimonial approach and an invitational approach. Then you go straight to the point. Say yes, only we are seeing them. What do you mean? Some many panel. I feel the advance and the mechanism straight to the Bible, straight to the gospel, straight to the word. The feel the panel. When you mean some no demand direct or call Bible direct and some panel call direct and the straight and the and also any offense direct approach. To approach in the panel direct. When you mean someone and then kind of straight. And also, it may be in this I have very powerful per year, and yet, make us be a invitational, and yet testimonial, and yet intellectual approach, then engineer and come once, your intellectual approach and so, and yet intellectual approach, and a dose may be, where you say gospel, no, go straight. Amen. To win panel, ever can't as a panel. Say, Peter, okay, buy a bonua, time and go for books or more bro and son. Na kase malamfo ya moro nso na when you odifo you are kind no so onyankopon kan say ewi ase be kona wiye ya obehwe no nkonwa enipa so na de na so man ba nyina na say onyankopon so ma enipa ma ne be wi ase fa ne Yesu o keka no direct approach to approach o mo direct message na no dey approach o mo direct ti wa kan na me say wiye no ano o ka wiye a o hwe response no ene say afa be be no a di asem de si ya bone but fire born in say a bit missy crusade say 1-on-1 we need to and then you go straight to the word straight as a panel and then be so nimdia won yankopon asemu yesu nkwantie ebade asemu so obi beba obi ma evans be doctrines ahodo yankopon kwa fa so nipa born in channel ene ogie yankopon anyam bible mu asem no ene de o kind of direct and the ene de enya wo bere mu asem bi na waka enya invitation and I will invite in the panel. You go straight to the point. As I'm not straight. When you know a donson. See, if I am when you know Obia bet my IB. Obia bet my Fakwambia so I can't marry. Obia bet my Fakwambia so every need so I'm married. And who had the Uber to me? Had the Uber to me? Then the appropriate my war. And the Casami de mean to me, say, watching young upon the and young about years from Crano, or with my Diacame Rade. The son of the Oho. On Sacra near Crao, some many bar, some many bar, not the one walk Crano, not and yet any crew, but what me Diacame Rade. And it's a simple invitation to Obia but me. Obia on young when left and right of Crano, over to me, I don't say a year. Naso, or the Nipan bar. A fain and I hear you now say by any word. To me henon soon nti obi ho dem ase bia na Paul say se me kan sampa no a me mfa ho ho me ho se man kan sampa na me nue e be say me kan yan kan sampa na ya nue Awurade Yesu nsam no and the message of the hour no se yan kan ho asam a ya nue obi a betimi ani so ne dia ma na yeye e intellectual approach and say e be ndima me kan ho asam kwa ya fa so approach nipa e don so bebre emu bi nie ye be kwa fie mu ni pa be hia meka nyame asema kire wo mo ani ni nkodi nkomo nanso heyie man ko yese bi akoye no amudi nkomo no a o na bia no fro se ne sister bra be di be e wana akoro nsa na ukodi ande yani hwani ye pa yesa o sa e be o to aso be odin wan hwani ana time we ko ohun se sabri ana yani ye wie bia news sabri ana obebo
no tia ne very careful ti ekwam kora ade wa umom de wo bi ma ne bi ni ne mo de entanye ne de se umom wo bi a ma ne bi ni ne mo so otopan no na odi a eye ebi la kondo de nanso no unante nimdie mu se de ba ya ukọ ha onkonya adwene nsa da bre akwa wa heta am no nso ti ya ne he no nso pa yi obi ko be ma sika se ewura wo sister na bra jifa ka akọ nyame nsa mo nyame nsa dabi mo obi enye anya sa pa ukọ ha wa hwe ni obenya adwene se sika na ode ma awo ni ntino na won sa aba enso ya san so eni wadwene mo kura ya approach ni pa ya nkomodi enso ni nipa na kodie ni ya ma adwene bi ntachire o adwene bi tachire conversational approach no adwene bi tachire na nkwen nkom hunu no ebi nkom hunu no afa de wantini anga hwe o ma so ko mba bi no ese awunya ngo pansem eni se koyen nkom kwa na awunya ngo pansem de ya eyemfom so ye de Awurade ase ye beto aso Awurade hu ye mobo ewo Yesu din mu mo nyina ye nsore okronkron ni edani mo nyamma o ene nso obehwe ye hu ye mobo na nsempai enye kese wo ye bremu ewo Yesu din mu amen.